abɛyɛ sɛ mampani abɛde akyire no Ghana anum sɛ yɛnya mampani abɛde akyire bi a obɛtumi de ne ho atoto no wabakɔsɛm mu ɛne adwuma mu Dr. Alhaji Mahmood Bawumia anka no nko ɔsi sɛ oyi sɛ wabɔ adwuma paa sɛ mampani abɛde akyire to nkyɛn a onya ne sɛ so a ɔsi biem mampani abɛde akyire fo abɛnina no obia ne wɔn mu a onim kwan a ɛfa so a yɛsɔ ɔhawa no ɛti ɔno Dr. Alhaji Mahmood Bawumia ɔsi onim kwan a ɛfa so a wɔn so ɔhawa no papa na ɔba yɛn nso wayɛ bi paa nhyehyɛ bi ɔde aba enisuade hunu bi ɔde aba ɛde abɛboa ne mampani na nadoda nkɔkufo ado no aba bɛso aba pa ama na hunsa mpa de ɔyɛ yɛ aso aba pa ma ɛso ɛboa nkrɔfo nso Dr. Alhaji Mahmood Bawumia to ne nsam so na ɔkyerɛ sɛ bi awenepa nkasa na obetumi aka ne pen sɛ ɔba yɛ wɔn hyehyɛ odo bi wɔn mu a ɛne nneɛma odo bi a na ani Ghana na so enam ne so ene nim de ne susu ho no wamaboa masade na aba anya kura na nya digitalization ukuta Vodafone utumi send diska kwa MTN ukuta MTN utumi send diska kwa Vodafone first no na Voda to Voda MTN to MTN adwen to adwen kusi to kusi se uwo kusi a utumi fa nko adwen so wo adwen a utumi fa nko kusi nanso Dr. Alhaji Mahmood Bawumia ba yi oso behu se sade ha adwen papa obi etukwan wakoka baabi na wafra ne de hye yawo me wachi nyo se no 20 Ghana bi na mfamfo ka osimi su Vodafone no osimi su MTN osene na ade agu enti na no ano no enso Dr. Bawumia ba ye wabe masanu mani ni na no ni na atumi adam prom wo MTN wo Vodafone wo Airtel Tigo utumi sandi sika ko baabi a enu si ono ene be ye afi wo hwe Ghana ya dan hodro ho a eye se digital address ni na ono be hwem kina ebiri bi nso god ba ku bi ba ose no de no hwe a ententam so okwakoto wa atempo a obetu ofon so ose de na ententam di oja amtam zanze ekurase waka onwe echiabebu ni na Dr. Alhaji Mahmood Bawumia sanka ni pen say ye hwe Ghana card je enwemo ba ye se mampani abedi echire no wabeye de aboa Ghana de obetumi aka ni pen say oni seso ewadwuma wababeye ho ena afi ohaw bia ye famu no obetumi aka ni pen so onim kwan ya yefa so a ye so ohawa no papa Dr. Alhaji Mahmood Bawumia de nsamde weni na tudwa wa abra one Ghana National Chamber of Commerce and Industry ekokohia ya ne wo mu din sawoso ena odi weni na etu edwa. So I looked at all these problems. I'm a problem solver and I have introduced solutions. We have not yet done it all, but we are starting. If you are looking for a problem solver to be president of the republic, then I am the one that you should look at. I have a very solid track record in terms of what I've done as vice president. Remember, I've not yet been president. I don't have that authority, but I am vice president. If you look at my track record as vice president, most people say that I am probably the best vice president in this country's history because of my track record. So I try to do things because my mindset is one of possibilities. I am never afraid to take on new and daunting challenges. If I see that a country has this, I ask, why can't Ghana also have that? Onipa amoti so akase ye Dr. Alhaji Mahmood Bawumia oye mampani abedi echire sanso eye Frankatuni ma New Patriotic Party NPP amanyoku osunu kokroko amanyoku no ono ena edi wo mo anim na abisuafo empanyfo aka to onum se eja tesuma mi ntobi ntina dede yo ampa dwam da biara da na ni nyina kwafa bai eye amamra ya tintima ya hwe ni mu se eja mampanyini na nado dan kwa akufa da kwade ne sabe hya ase na firi ase adudwuma ewo Ghana ha na eno amamra ebe kire ekwan a efa so ene bema ne oban hie mudie ewo se emu ehyekena na afi so abusuan kyekire eno so ya kyekire no kwan a sabi ye kwan papa esuo na ni tie wam ne nkyira ase ebekofam ama obibia te ase no amamra eba beboa na sabi mpraduasa oba ene oba enhia mudie anaso mawade ye mpene so na afi so no bema ne bema so enhia mudie anaso mawade ye so ye hwa mane nkoso ewo Ghana ha ema won person mo da no mo mema ne mema so person mo da no mo ema na we nyagi tuma ebeko enso ede atia na empepe yi no amamra no amamra se badwafo do magi atum na akase mampanyino mo kwa akoma no so agi atumo ana no emra se badwafo tabi amamra no ade kopie mo mampanyini aso ye
na so mo kwa na mampanyini ene na panfo won mu ni wonti omo san so de amamra ne san ko mra hye badwafie biem omo te won ba bia ka bi hye mo manto ankan kwosoro anso omo te ane se nkrata bi afiri mampanyina atra ya atro mo mra hye badwafie on mo na wedi ye de asemni etu omo so bon kontre ko pa bi kenkan ye omo kenkan ya na ensama eye mampanyin nam ne twatwafo panyini so owura eye bedi etuo asante atwere ene se ne tofa bombo ma se odwafo ha omo kura se omo de eye sa amamra no de ba betata mampanyin wona tra ye ho esan se sa amamra na kasa kasa nkrofo bi atabi da kopiem wo man asede bia kubatan supreme court a omo twen se eye supreme court so ebekọ eho asetena na omo sigina ye wi a afi mampanyin so eja babiada wode beto se de be ya enfrinto na eno na didede yo ede abakroma anya asem ketwa dom ketwa na sebedwam enso edoma no atumbi a wono mo ekasa womo kiremu ese womo dwure ho wono mo ntiase se wono mo mra sebedwafo eja Ghana mamra afi apema ankro adiokunu mienu akase so mo ye mamra bia hu dwumadi awie no omo agitum a womo ntabiri fa nkoma mampanyini so mo de komana na ne nsaka onafuanso so obedi atum so onyintum ehu gina sidie ewo so ma eya Ghana fo nyina ehu enti enya bone semna sebedwafo adi anobaba wa mamra bi ho awie no matabiri de koma mampanyini na eno eya ade a amamra no ehye wo mo ana omu di so pepepe enti so mo tuo ma na se mampanyini eto no nkraka kyoro mo se sa mamra no mo mra sebedwafo sebi kafra kyoro mo se mo mra no ma daade adi hu koma agatumu no hwe na man tabiri amfanto no wo eye abankese mu anase na tra ya na chese atwetwe aso kakra ne say yosunti no omuso mahu se an Ghana man pe na nado dan kwa kufado opese wo fa kwan bi so na wo hwe na sa mamra ya omadi wudwuma no sabi enkunyase omusi ya nyina omobile ni nyina no eye kwa na omuso entrase enhwe emma sabi mofra nwe na nkam ye mebu na nkarefo nkan wonom enka ho enu ti no omu ka kire eye mampanyin na nado dan kwa kufado ene na panfo se wonom mra se bedwafo womo sabi amamra na da wonom no enya de so betrase amu obia de amamra na nim atwitwi fom dabi obi bia ne wonom so cha amamra no ye nyina yehye amamra no ase eti ewose ye nyina ye ntoto ye hyehyeye se de amamra no enso kyerɛkyerɛ ye ne de efa womo trem se Ghana mampanyin ye na adwe se kyenkyena akyen amamra nya de so de ne nsa besom na wono so di hu dwuma se de sene fata womo dom keto wom na sebedwafie no womo su nim kwan yom befa so a omekeka no masi ani na se empo ekoba se ewoso omo amra sebedwafo no womo jamamra ne tum mane ya dwuma ewo Ghana hanoma wombeye na omo kyese sa na mo no so no omo afrase a omo etuo a omo di hu ensuso adwuma womo di sansem wa nyina etudwa no na eye mrase bedwamu dom ketwa na anoba no dani owura Dr. Ato Forcing ono ene ne nsamtwerefo ekasaye NDC minority is ready to protect the sanctity of the Constitution of the Republic of Ghana. And we stand with the Speaker of Parliament in this. Let the President of Ghana and his government be aware that where this country is going is strange under his watch, and the NDC minority will not countenance it. But I want to urge that it is obvious that His Excellency the President has breached the Constitution, and we will advise ourselves. In the coming days, don't be surprised that we will begin impeachment proceedings against the President. Eti manenya mwanwa se free sabre ya kwa wote se yade eya amamra bi ni hihye bi ahihye so a chese ye tata mampanyini na ya bonu kokose se ono wanhwe na amamra wanyi antumu a ye ne ebedi atum bibisa mama ne nyamwanwa sase ye frase ye tuwa na mokra obanyina wote ne nka piem ewo mrahye bedwafia adom ketwa no oma no ba no dani eno no Dr. Ato Forcing and out in no. Yentoa ewiapem to Akan Kasiebo so na wutie kasie yi ewo wati wasum Executive Director Emma Africa Education Watch Oro Kofi Asare Oro dia tuja se o mampani na nado dango Guford o meye mampani na opre to me no o kai pa o bontoa free SHS quality education teachers first
hooray ene wom free SHS nyum ginama engo honomo na be hena soloku ankofo di twia na enya asem ketwa na de enta mampani de free SHS na ode bontoa ewa abro mo ba betoa ba wa fimpinu ni du nsani na ne se na Ghana fonti bida Ghana fo hu bida se zuku fo be ko school ewo nto so school kwa wo mo nti bida nti na yo mo de pa ntianam so ena free SHS Ghana fo gina so to aba manana do papa na oba ko JHS what two mo rema nkwada he wa he na KG primary JHS wawie na so obi be fa no ho ka na enfinhya makomakom yensa ewo SHS a na no onto kotoma ne keka no onto enti Ghana fo gina so to aba manana do papa na mampani nanado nso wandi Ghana fo ho agro wandi ehwammo wanti tesu antofo mansa fa ntakramanfa nyame ye na doma oba be ye mampani afimpini dunso pe 2017 and free SHS nhyeyi efirase ampampampa gragro ye hon ma se free SHS na hyase uko school ngo twa admission fee bi ngo twa school fees ngo ye hwe de hia ne ebia wadaka to kakra be pegari ne asi kire bi agum no apa odros no oyi bi ba bi na na ase no ene wagara hye na ne uko school bi ente ne ko ba san school for ko papa akoda buon ma waye na adwempo se bia me wi am ko botire me wi am ko chigari me wi am ko yafu me wi am ko bodanso me wi am ko suan ka atwe me wi am ko dimate san ko dan ni na no eja se da bi me nso mi ko suan se de etwere ekenkan kakra na me nkan brofo kakra ansa na de dama koma sompo no aba beye intena mampani nanado ema akonya masanko da weni na enso kokwadwe ntitire bi free SHS adawroma enti atefo behwa kai ne nso a abre free SHS ba yi uko school saudruma na ba bia boma se din emu ye ma papa enti free SHS ne de eba de Ghana fo soma kuma pam ema omoma ekọ papa na ade hya asie keka konfinsha ba ye enso ne nwotwene free SHS no school fo ni bia awie ade hya asie afi ba komienu pe na enfumso kakra bi free SHS eyi ne ho adi na mfumso ni frase se yi ne ho adi no Ghana fo afrase kasa sa aban no enhwe fumso a ebe mu no na nka be yempa nka onye nsakraye ewo free SHS nhye no mu Ghana fo aka any ministers no maka ministers ndi waye aka free SHS eno de mampani enyei na no na owura Kofi Asare oye executive director Emma Africa Education Watch HSA adipa bia no so opani yi a ubehyiehia kwanhyia anamfumso bebam enti free SHS eyadepa enti mfumso na abam na yosa mampani ene na ban tiase na wom ebra wom akoma ase te se de ye bompa ya mo wom na wom nyansakaye ewo free SHS mu na sanse muafu ewo so mu twam na wiadam se han eyarewa abam papa oze hyane de edam trodo nanso emfumso aba ho na se mampani pese free SHS no de enti a ode free SHS no bebo ntoa no obeso odru hu de a na se wanso ohawa ewom wanyensakaye ewom wampa mfisa ne de be bia enye ebegu engu free SHS obianko bi fomso mu menye school fonya baabi na memfi woma enya nuane di memfi woma enya humansua memfi woma enya duane pandi memfi na so beka so monko ne se yaade a ene botanti a odi free SHS ne ba nya de beye se de mpempi ye kan no akwesa abrabo upegya no ahwo ne yasa hwonkran no asore upegya no ahwo obi ene won ma brabo ogbe wanya ntototro da ache bia wo ma ya wo motu siezu no ene enje no ayetenten na ya ye wo yeto cement so die erade yankopon cement emu ya cement wo azasi bunya bimbu enti wo kono na etwo san enti o se efiri SHS nse mampani paniye die a enfumso ebem no eni kwan se ofa na de kakaka bia onti asesa de pa bia no enfumso wo ho enu nti fumso a aba free SHS mu no onye sa fumso no onye mfiri wo na onye nsakraye ewum na eba ne sa ebebo amabutanti ode ba no ne nsa aka osise mampani amfi na so moyo madwen se free SHS NDC for de yamanyosem NPP for de yamanyosem na so bia de be yamanyosem dia ene free SHS no ebebu aka yasim ti se dua nso ne edi yasim owura Kofi Asare to ne nsem so na oche se yenhwa de wa bibre ma bi mu Uganda for ye Uganda free SHS
wɔm de saa nhyehyɛ bai ɛno nso saa wɔm de amanyɔsɛm kɔ dware ne ma free SHS ne nwe ne se ɛkyinkusi ɔwugya so wɔm antumi anya ma na anya yi enti sɛ mampani yɛ n'adwen sɛ free SHS wɔm nyɛ nsakra wɔm ɛmfomso ɛkɔ so na monhwɛ nso ano na wɔm de bɛyɛ amanyɔsɛm ne kasa saa deɛ ɛneɛ ɛbɛbua kanisim amanimguase aba. Every successful policy has challenges. Policy without challenges never succeeded. Challenges that emerge along implementation lines have been overly political. When you have that situation, it makes it difficult for the political class responsible for managing the policy to admit it is because of how the policy was conceived. Not too different from how Uganda's free senior school policy was conceived. Both were conceived on political platforms. And there's nowhere in Africa, apart from South Africa, that free senior high school was not a political promise. I keep saying that, the overly political nature of the policy makes it difficult to admit genuine challenge, and the context within which challenges are raised sometimes is politicized. The only challenge surrounding the free senior high school is that of funding, because Ghana is the only country in the world that I know where public secondary education is boarding and free, and so it was always going to be a challenge financing the cost of boarding education, because that was refreshing. But again, the challenge was always going to be that because our model of secondary education is boarding, government will spend more to remove financial barriers. Onipa amoti so akasei executive director Emma Africa Education Watch Owura Kofiasa na oche se free SHS no no fum so ba ko wa hu pa ne se sika ye de so sa free SHS ni mu no enfum so sa sika sem no ho enu nti ena ma we ni na akwakoba ne sa na abusuafo da so agyinamu ewo enwumasua enso so asuaye na sadi atwa konkon no eka ye no wasi to abodo no gu ensuo no ani na daachi bi onsa ebeka eye kasamafo ede ema asoyom na hwenwumasua adwumade ntotoye esuo Ghana Education Service owura kwasi kwate de atodwa kyerem se sa eye school to aso wokwaye ye agusu ye kan wasemi no eno ayade a ye friend se eja kwasi broni kasamu investment na just ye tu yen sika sabi impreduasa ade agu eye enzuo nani na dat yen saka se de be betumi enso aboa esan se ade bia wo pani ye bia no wo bre na saa de kro no soso no eye dede ya eye sikasam ena wo se ewura mu kwancha de efe enya sika na sabi impreduasa ye de yo ai etu oteze free SHS no awosu obi ate ase ase eya ade a ye nyina ne aka ye ho abomu a ye hwe na sabio ye de yen sika ye nimdie ya ho oden ade esem na sa ye de esem no enya nimanimu ya ne ye hwe nimu se ebeso aba ama ye nyina ye hunu dabi na mmom no eya ade a ye di ye sika esem a ye hwe nimu se da tia kwama bia no yebetimi so anya so emfaso buburuja ento obi anya akomato yemo wo kyerem se ka Ghana ni bia eti ase sa enka beboa pa na so de ha adwene se nipa dodo na enti ase ese de ayeye no eye sebio abodo no ne yetugu nsuo na ni no na ye hwenim se da tie nsa beka wo se anu nam so ama na free SHS no enkrofo bi adwim no omunim die mu no omuni se sebsebe mpedwasa enhye dan fanfaso die bia emre wo man no wase bi mu tiatem na free SHS boyaka na free SHS ka kwa na kwa IMF na free SHS ayese obia bie na no akaso mayi sebsebe mpedwasa sikasam atonsere pepe no wode ko free SHS wase eno yade ba kwa pepen ha adwi bebre to obesere ase nyina ye hu se dwumadie na ekoso no eye ade a ye hwanim se daache ankwama ye betimi anya so faso na mom enye mpempeyi na eba beso aba ama ye nyina ye hunu wase so ba hwa afasi ana free SHS ni ho ene abofra be hwe school yi na chese utimu se nimdia pa de abofra yi wo bi na so fame kono ewo hene entubo se abofra kafie eya na ha dwi bebre nipa do na na hwe school a ana so mo hwe eye JHS na omo ntimi enso entoa so wose wo bu nkonta kakra bi de akyere Ghana fo a afimpinu ni du enai sa bla na free SHS ni ho kwana kwhwe mofra munya akwanya wo mutimi ekọ eye school to aso na eye ade se ewo fom pa na ha dwen so na so free SHS ba ye nipa do na na agi bum ewura mu
It all boils down to how you see the free SHS policy, whether you see it as an investment policy or you see it as a policy of expenditure. If you see it as an investment policy, your narrative, your thinking, your embracing of the policy will be different from how you see it when you consider it as an expenditure. Of course, I have heard sections of Ghanaians saying that other sectors of the economy probably is not doing well because they believe that a lot of monies are being churned into the free SHS policy. But look, what occasioned the free SHS even in the first place? Talking about the impact of education on the socio-economic transformation. So we have to situate all this conversation in that right proper or that very proper context. Because how then do we get there? We can only get there through investing in education. So from the Ministry of Education and of course the President of Ghana, the free SHS policy is an investment policy. Investment in the areas of access. Because I mean, if you look at the enrollment, 186,412. Out of this number, only 273,152 represents about 70.69% actually went to school. Adishmama enia wuti yei waye kasamafo edema eye Ghana Education Service. Owura kwasi kwaten na eno na wadi bi eto so biem kyeremu ese se wosan so to so obu nkonta na afimpinu ne aduonum yensa ohwe mmofra wonum nya akonya na wonum etwere eye BC nsore no ene wonum nya akonya ekọ eye school to aswomu a na chese bra adwene ntiase so wamudo so pa wo chese mmofra makoma 554,034 ana chese wamu ekotwere nsore yi aja yetimi nyinya ba bi do wamutoto ya emu makoma 504,580 wamunya akonya eboruam ewo eye school to aswomu a ene enya asem ketwa na nu se de ko age temu ni mu a be se wa mu abupan aduakono ba akoni atiripo enso na wei enya nwanwa na wo kire se ebe bi atwam na wo hwe mofra wonum twa bi si nso no omu wi a utim se omu twam be se 5,000 ni akire na so bekom na kakre bi pe ene enya akonya aboruam ewo eye school to aswomu a na ha adwene. Now compare this same figure to 2023. In 2023, 554,034 SHS students were placed. And out of this number, you have 504,580 apparently taking up the admission and getting enrolled. That's about 91.7%. Beyond even, the percentage statistics. Before the free SHS policy, every year when students graduate from BEC and they have to go to proceed to the senior high schools, at least you have a minimum of 100,000 students that were denied access to education, higher education, of course, largely because of this cause barriers that we've already highlighted. And even the number of students that also proceeds to the senior high schools, by the time they get to second, you have about 20% of them dropping. Adishmama eni awuti yeyi eyo penyina okasa ema asua mohwe enwumasua dwumadie ne ntotoye esuo Owura kwasi kwaten yentoa ensam no tsunami ba be konkra mumpini mantemu roba kwa de La Paz mo mota fa kaswa di ura engrabete La Paz na me babeko ene se owura ba kwa anu anwumre ototo chinchinga kebab na ogutututu na no bi babeto obi nipa ya beto enema wie nipa ne to nam ne wie na odan ho koe no na chinchinga ura ne be mayira so de kotokra na yi atu ne botomu se why ne den yu tie me babecho mu die ntia ana kwan fa so a eyirai me ba cho Masha Beauty and Training Center ozime kan cho so yo ba na peso bo 2 peso ye makeups ana die bia peso ye be ma ho aya kono na ama onimonyam aba so ba eya brana kache wa ye adwuma na chepa nti owonimdie bebre ewo ema siesie hu opeso ye makeups pedicure manicure nini na oye e trace style bia peso bo wiase bia no obebo ama atekumatu opeso bo landline opeso bo conro vivon rasta hwan boss grace nini na no obebo edi amount enikasam ne say Masha Beauty and Training Center adwumafo doso nti okotran so bo oti a wo mbegu hu apepa woni embo tete no no ma bo oti na wie ena afi nso so otokro ba bia mu odane ne patam na opese oba ofie ebebo otima oba siesie mo rema ana obeye makeups manwa eno nso obeba wo dan SD community 6 ayi old town o aboabo ba bia na se bia untumi makroma frɛ no
no abeba na waman location no abeye de opama utu kwan so atumi de ne kɔ sɛ wokɔ program bi na apɛsɛ ɔde ne kɔ a ɛno nso ɛkwan da hɔ Marshall Beauty and Training Center na adwumayɛfoɔ dɔso na apprentices nso dɔso nti wokɔ hɔ a yɛnkyɛ na wokɔ akɔyɛ pedicure ne manicure bi na sɛ ɔbaa bɛsi atena se na ɔtam nan ɛde to ne so a ɔkyensɛ de wanya kokontoni abɛnkwan na ɔyɛ onya botrɛ ma nan ne paa esiesie onan na ma ne yɛ akɔnɔ na wowie na de to sandals mo sɛ yes enipa ne Nyankopɔn abɔni ebinom de ɔno ma uhu a uhu so ɔmo de kɔfefa ahemfon aikiti enyamu a ɛyɛ adwumaden na so yɛ adwumaden na fasika bi kɔma hɔ no nsiesie onan ho ma na onan ho enya akɔnɔ ansa ɔyɛ bɛma a ɛbɛpam ma ɔyɛ ɔba nso a ɛmma yɛmfa nwura mpo ɛne aba bɛso so entimpatwa Marshall Beauty and Training Center de ɔmɛma ho yɛ akɔnɔ ɔma mɛma bi nso ho yɛ akɔnɔ entikɔ hɔ so wɔ abofra bi ɛwɔ fie na so no de ɔsi makeups ɛne etirebo adwuma no n'ani gye ho paa fa no kɔ Marshall Beauty and Training Center obenya brɛ ɛde bosome kakra bi atenetene abofra no ama na ben ɛwɔ adwuma no mu no ate aseɛ na wasan so ama na body nkrata friend 0208 309 581 0208 309 581 ana 0244 171 667 0244 171 667 na one Marshall Beauty and Training Center kasa achimoda udu traffic on ma yese de okọ nursing school mu no odan legon kwan so na obehu Marshall Beauty and Training Center e pa cho bia nyame an wadom wohwa opese onye mmoa na mmoa no so nya boa bia se pick preku na opese bia onye preku upe bia to ane bo wo fom ana wo to akotwa obi ana wo to e dia ye program bi na opene bo na ewo fom upe preku a owan hode na yare ni mu upe preku no honam akono na wadore srade a eno anie eye big pick farming enom se men kan tro se so upe preku no be ye 20 obeso otoma akomaku 20 ekwa hala wo mo frɛ mo keke na omemo preku dudu a ope bia na ya tene bo no so kra san de amaw entu di koye business a ubenya mfaso so odi kɔkyɛn so a enmunyam bebam frem prekofuo ina ne omonkasa pig farm ina ne mpenifo endinza wo so dodo apebia no 20 ekono won beton amaw fra 0244 878763 0244 878763 afi adeshimama me kwakowie kase no ewo inkramantem Ahenkan FM wate wasum Yaman boni kofi Yesu eto nkrama yen anopeya ena oche se endu anwumre wo La Paz ewo nkrampuni mantemu enkramantem ba bi no La Paz nini na ne se owura bia otutu chinchinga na de atu ni ntinidin yemfa ntudwa otutu chinchinga o ye mozamini wapon ne fast ya wakwakọ gina na adwuma ho bo adwuma kakrakra na yesi owo customer bi customer no so epe chinchinga pa na sa customer no onye Ghana ni na emom oye Benin ni ofiri Benin na aba Ghana na ono nso oye Mozambique nti eye oba na so beto chinchinga wura na oye Mozambique na sa kwaye se one ehu one ana omahu omohu Mozambique fo machia entom tumi bonkomo pa nti owi a na oto ni chinchinga na okọ de bia de oya no sa na Benin ni no okuta trimu poboni bi ewo Ghana ni na ono tutu chinchinga Mozambique no sa na o trimu poboni ema Ghana ni no enti enu anwure ya yase ne customer Benin ni no wabeto chinchinga ena o man sika 20 Ghana na osesa no wie no ena danfo miko na ena ochia no ochia ne na odan no ochia ne na odan ho no koi enti chinchinga wura ne se na danfo Benin ni no ochia ne wie ya odan no koi ya na video nse ne ho ne basa bi asade kakraka bia yire fi no ho kakraka pa ajire fi no na enti ne ho nam ye ne yi no ade ne ho sakeka no ari mitiatia na ne ti wo ho na me nsa ni ho do ma na ne nsa ho na ede na ya ma me ho ayi sei na waso ne mfi me mfi ho na akoso afi waso ne belt bono na ede nkura na ma ne ho ayi waso na tade ne ntade hye no no akoso ne mpabo hye no na we da asem kura ni nti na afi ama chinchinga wura no aye basa waye basa te ko basa na afi ode ne sako kan ne se wo ho enti
eya na osi okay mame nko inside the trial and ode ne sa ko kan ne be ma hwum ne be ma ni ho enti na sa na ma wosia gu ni san no enti wona apa na osi emema na wa ne ncha no e na otiatiam se mumro di atumi ni o madam fu bi me customer bi a ofri Benin wa ba beto chinjinga otowi otua me ka ochia me na ape me ho emi yi me de me sake ka me ho na no me kwa me be ma ni ho enti munkoche no muntane ma me ena meme nzo ene La Paz boys bebiri na vi mpotamia na akọ ngurungurun kitwam domum kwa hustle no owo ngwankwa ene ne yadom mo se kromfo ana obonifo bi eno mutugu no so eno mkoche saa Benin no na yese omoche no mbrimni pa wo mbrimni pa ansa na oka no kore sampa ona ayesan entakoba sana Kofi Yesu chese aman obi a na ni tua de siye ani dia onya ye sky chemu kire ne say wom de Benin no akọ Tesano police station wom de na ko no mo na wom de ne ko police station no mo na asema Benin no kan say se Ghana ni na oton chinchinga na wama ne be ma ida no so obeso sanya ne be ma na kire dia ajo mo so mo na ko Benin asemu udi etie enjiremu no gramophone na say pepe for no mototo chichinga o stations near the pub no na we dey no to station mu ha ya wo La Paz ana ono ani nuanu ni bia almost ye pepe for mo fin Benin near there no oba so ba be tobi kra wi a almost 7 no with na katuya mu no according to information no akwa no man 20 cities well to this kind man na oba ordinary change man no and ochia ni sem so ordinary chia ni sem wie no ni ndi nkomo na otu no akwa ne dan no okona anchena de ono o serve na danfo no and I said the oton chichinga man no o say asa ne onam mo enye no entin no ye ne basabasa bi sa no nti afio ne ba no so na chese ne bema amyem ayira kra afio nti chene ne ba no so no boy na one ne ndi nkomo no ochia ne nsem and at the moment no ochia ne nsem so engina ho and odan ne ho one ka say no mo chia mo se wi ya no dan no koi ana oye ya otiatie ma no mu chesi akwa no kwan station inside o onkochi na no mabu no papa o mabu ni yi o mo ye na mo de ne ko police station o mo de ne ko e krampo no chese police on krampo suru isi am no ka se de o mo de ne ko tesa na mo ama no bebi o beda na o china na pa na mo hwe aka asem no akwa ne kira so betumi aye bibia ma na agi o mo de ne ko Benin asem atumi aye ho bibi many need to more than papa. Hey, me to chinchinga, over to chinchinga. One be maida, manemra was a chair go Benin. Na chinchinga go this kind of establish business no. Benin, lot of fair, a lot of a eh? Where's are you yet in our cool? Now, Bema do dance now, Bema. Oh, as any pebby more ding. There's a one of a facano. Esa chinchinga urana one nyano one nyawa one nyane bema Jesus Benin ni on so mabu na wi on do mabu na wi we gira na obedi o obi amanu na Benin oh so ba za kesu yosuru ni di be ya din o o sa kwa wu mu asem the police for the come on ye kan ja the police for cross through police for cross through so the say kind of say be we careful go no mo dia yeah and yeah different but na yira ko we dey watch out na yira police ni so be so say ne sabe kan na ne dey ko yira yi la dia go for obi ala wozam oh obi ala wozam na we dey anu ode we chinchinga ko de be mo so mo I know what you. I police for am go report. Me na be ma be yira pa de ngam de na yira ga wa bu de yira ho wow me ma be yira pa de na ngam fa moto no on se moto no ma fa ko dada ga wa bu yira moto ni ntwa so wa mu yira ko di Benin anya hwe so mu ni kwa o ma be ya me ko Benin sa o ma be si be ma na ko ndu kwa so gina ho asemu
Unya waju so be ko be so. On be fu player no be fu ayi trotro ka. You see the ono no ya de da wo be ma kwankyere no. Enkofo be ya ye mom kwan mom wura Ghana hurudu. Wani be ba wo say. Ghana hurudu. Na so say omo anua. Say pepefo. Mo ni antimoni. Ono beni ni ye pepeni na de otutu chinchinga wala pass on so pepeni. Tion say ase fantifo amahia, agbefo amahia, enkranfo amahia na mo bonkomo. We dey say o mo de betimi anya akwa. Yes, nipa oben on na suro nipa oben on. On say de bi obeto a one ne kasa o mo kan mo kasa ne njojin so on de onya damfo. Sa na o wadwenbone wo no ho. Obeso obeje ne bema. Ene wiase no obi pewadi ubone a odi kan no fa nyonko ansa. No hu weaknesses nyina na otime gina so de adi ubone. Oh, Benin ni timodin. E so mo mafia no pa na o san kwaje bema na ba. Mo mafia no kwa be so. E so mo bono. Mo boy. Mo Benin. Iza mo bono kwa mu nyina kwa mo aso be yase. Eh, waka so mo bono no. Omo so mo refia na. Mo bono no. Mazu beti mayase. She, onya da mu ko Benin ho. I think say yes 3 days ago, e bi so si wo kaso a. Okay. Na so ma ba on be yuma na. Si mo jiji be ma. O mo jiji be ma. Ana o ma hu bibu o Ghana mema memem. Ai bia. Na be ma de o de ko eden. Ye ko bi si hwe. Na so om de bibi o. See Emma so de akwa so mu. Benin no mo kire ne pa. Ma ne de no kwa so mu nso mu tige. So mo kire ne pa, se ne se nti. Akusi ko me kwa kire ne ma omwan. Ka u giza ka wo so mu kire bo ja. Wo na kwa kire no. Ade police for mu suro. Asem na wenya physical. Hunhum asem. Wenya so de sika na atwa ne be ma na ye be kire no. We hunhum asem. Obi a kire a chiawo. Na oba ma yira. Oli na so me kwa kire no. So no mpu nya na ma ne nko. Me na me kwa kire no. Ba mi aka kanu sa munya na ma ne nko. Me chama nko wura Benin na mo mpa. Aso nya oba ma ni wa ayira. Omo di aya wu no monto sabi. Hwe ebia nipa no. Omo do brother so mu nyina ho. Aba. This one will be any problem. Say about this will be any problem. Uni ma wo bi ani ade ade bi na mu ba bia. Say Ghana kra yeshi. Maza. We ye bema na bema ni ho a. Enyo. Asanya. Enye kai. Benin na anya de medin ho ya pa. Medin ho ya pa. Wa ni pedianu ba bia za ne bema. Oze. Wa ni pedianu ba bia za ne bema. Medin ho ya pa. We sense ye fa kire na ye ko Benin ko bisam de ntia. Aso mo tuo mani si Ghana mema so. Sa. Ebio ma wo bibi o Ghana mema. Ase no eya adwuma bema Ghana ni bema de tumi se aja. Say police for ya se o mo chi o mo se ya. Azoro mo pompa ya man. Ba ku kuta no na ba ku so da o bema so. Udi abra beira. Isi amena na magaza ise mu nyina mo chia me anza na yetimi akọ. Uchi am ya hwum. Akona nya posu. Mase bibi o wiase o. Oh, to be frank, me ho adwiri me pa. Yase akwa ni chichinga o toni na abonanum. Na mo wanu. Asem adi enwu o. We na ozo mkope konfo bi ase bi wa ben. Omkope sofu bi a wa ben. Anase malam bi so a wa ben. Na wo mu awo mu. No ntwemra. Because ma wi ni badodo na no mba mabayira o. Mudi agro be kan wa se tu. Obetimi ko aka kire wo mu. Se sisi an omo bu no. To adon sa beka ni bia so de anyira. Anyira. Tenu be nde. O be so. Na watumi amana agire firi akobeni a. Wadi bi ya ko. Ese de aka de kokoma no. Bi de be ko ayi. Bibifu ebe ye de. O bibifu ebe ye de. Edi mema. Bema de dia. Ai brodi de dia ya ka de ade no. Woti ade wo de yiyum go bema. Broni asa be ye ni hu anko wanyan. Enko de be pe ebia o. Ko ebi obe bibi se bia mobile phone. Ehwe no amane ntofom. Enkonya. Obetumi. Ode be ye bibia ode be nya sika ni nya no. Papa bi. Ba ye de ode hwum bema. Onyare. So de kwa he den o. Anu de kwa sha betesin. Oyo. Asemo. Omonyira mo hoan. Oso de kwa ebeni. O free Benin. O Benin ni akoy se de. Be man ko Benin. Libya fo na enkofo mbubu mo re ya bagana ya sabi. Ana otum so abete Ghana.
India na mnim se o de so betumi ayama kwa ne be mana san ba atwom de ne ko bani om na ko bani ai seke hunu kwa seke India de aka mese ne o ma so no ma na mo yenden ni asem no enke ye India ela nka maka se bia ne o marry sa we mo dia o matutu marry beni ni se da o India de si baby wo no mo baby wo mo wi nipa bo mo mu nkum nipa yes ba wudi ombere wudi ombere wonam o ma on se kwa ti wusala mu si nipa ese no sa e se de sa ngofo ni ba ni nipa so nya fa so asem na me ya wa ni are wonam ei adwe me de tutumi de on pan sisi tinkam na ga ko e be tiam na nkam de yira ya yo de gwo kun wateka ei wo de kumika ho na no ajimbe ma me jide ajimbe ma me jide bi uko ya gazi ya ba no ono na hwimlazi ne kumika ho asem no e wo se mpenifo hwe ye hu bi oh yes kuzatoma wo ke na atu chinchinga wura masa o che betumi ato sofo edu ne na nka be ye den meni chinchinga wura na ka mede da na fom